ya to de se Okristoni a open nkwaje Dwane Adwamammɔ. Yes. Fornication. Okristoni bia open nkwaje ama okra ene asetena pa bia no bomoden se ubedwane Adwamammɔ. Ise so wiase ene Ghana ha eni kristosomu a ebinum emu Adwamammɔ se eye bone nti afrafa wiase nyina ene nipa tu oguso a bana enipa binum ebo na Adwamammɔ a mebeka ho asemu yi no egu ahodo mienu yawo Adwaman a yefre no abosonsom ai se obi be Kristoni na we free Nyankopon achi ekobosomfie a ene ka na se obodwaman sa na Bible ne kire yi ana yawo obarema ne obanhia mudiem obarema ene obanhia mudiem nti eno so eye Adwamammɔ. Praise God. Amen. Nti Adwamammɔ mbeka ho asem eye obarema ne oba nhia mudie ho. Yes. Nti Adwamammɔ a ewo obarema ne oba ntam yi eye Adwamammɔ a obarema onye oba ho ade tieni Adwamammɔ na mbeka ho asem na Adwamammɔ no eye obarema onye oba ho ade na one ne kwa akoda obarema onye oba ho ade ai untua ni trade e ma na busua na one ne kwa akoda Adwamammɔ. Yes anase oba yenye ne ho ade na obema ho kwai na barema ene na kwa akoda eno na Bible kan se Adwamammɔ timbeka ho asem. Okay. Raden fa nipa bi bone nchewo. Amen. Enipa bebre emu Adwamammɔ se eye bone. Debi. Di say abeye duakase a age nhini e wiase. Ana aso aba bebre. Na abepie krisosomu. Nkorabata doso. Praise God. Amen. Jobi osofo otimiti bidi. Obi edifo otimiti aduaba ne bidi. Obi esabakani otimiti Adwamammɔ aduaba ne bidi. Nsore ma de ebro so. Raden fer babuwa ne nchaw. Amen. Baro obi a opa nkwaje bia no. Bomoden sa ubedwane Adwamammɔ. Raden baba ne ncha. Amen. Obarema anu oba enhia mudie mu no emrada ho. Yes. Yes. Emrada ho. Nti sa wantemi amfollow process no. Na wusiniki ekotu anamonfoforo bia. Ebe wiase onu oba no ana barema no beda pe wa committee. Nti Okristoni bia utema na pa bia no tiemiye. Na Adwamammɔ adi nipa bebre ebekɔ bonsam gem. Yes. Adwamammɔ egu nipa nu mase. Adwamammɔ eti nipa nkwa so. Grade for nipa bobɔ ne nkyɛn. Amen. Nti obarema no opa nhia mudie kura mu no emrada ho. Exodus chapter 22 verse number 16. Yankwa. Exodus chapter 22 verse number 16. Wacho sai. Enipa ntem sam ho mra. Ko. So obi koda da baba a wonye na wade. Ti asem wo yi o. Awurade asem se obi koda da baba a wonye na wade. Obi koda da ababa wa wonye na wade. Barema ho asem no woka. Yes. Sa brantie asiso eno no mo fra ne line no. Line no. Ai. Line oso koda da baba wa. Na oni obaye hia. Sa gata. Hoye me fe pa. Bi betra yi be hanche. Nti hwese de usitie ne wani da form no. Pese me wadew. Nti ti ase na oti ase ma me ameyo ho ade me warew. Pese me no bobra. Praise God. Amen. Nti barema wai ade
a ɛyɛ frɛmfrɛm ɛtumi daadaa ɔbaa yi yes na ɔde adaadaa no na ɔne no akɔda wurade mfa bɔne nkyɛ amen obi kura tumi ka sɛ wote a mede wobɛto adwuma mu ae nti awurade asɛm sɛ sɛ obi kɔdaadaa ababaawa a ɔnye na wadeɛ sɛ obi kɔdaadaa ababaawa a ɔnye na wadeɛ wɔnye no awadeɛ ɛne ne da na barima no ne ɔbaa no daa ma ne ma ne tiradeɛ na ɔnware ma ne ma ɔbaa no tiradeɛ na ɔnware no na ɔnware no yes mmara wei deɛ ɛyɛ simple simple die hallelujah amen ɛnsɛm a wode bɛkyerɛ ɔbaa no sɛ wobɛ ɛdɔɔso bebree berɛ ntimi nka nsɛm a wode bɛkyerɛ ɔbaa no sɛ wopɛ sɛ ɔware na ɔbɛte wase no sɛ ɔbaa no nya te ase sɛ paa awurade asɛm hyɛ barima sɛ kɔtua ɔbaa no tiradeɛ na ɔnware no ɛma na busua sɛ wote aseɛ na ɛware wɔ ɔbaa no yes ɛntoaso no kyerɛ sɛ sɛ n'agya mpere sɛ ɔde ne ma no a hallelujah amen enti sɛ wokɔdaadaa ɔbaa no sɛ kinkire na ɔte aseɛ ma wo a kɔtua ne tiradeɛ na ɛware no wonkwa no nyina mpo no agya wogyama no ɔba yi ɔbaa no a wɔne no tie a mfie baako mmienu mmiɛnsa no wayɛ ne ho adeɛ ɔnyɛ ne ho adeɛ asɛm bɛbɛda bio ɛsɛ sɛ ɔwɛ nnipa bi a aba wiase ane kristosu mu a akristofoɔ bebree amama bebree ane ma atete nsɔɔ dɛm a ɔmo nyɛ maa no ho adeɛ yes wo nkwadaa mmienu mmiɛnsa enum buklet no wo nsɔɔ ɔnyɛ ɔbaa ho adeɛ wurade sɛ menka nkyɛw sɛ papa a wotie ma aberante a wotie me sɛ wopɛ sɛ wonya daa nkwa ɛma wo kra a ɔbaa no a ɔkɔfa no a wɔne no teɛ no kɔtua no tiradeɛ na ɔmɛyɛ ɔyere sɛ woantimi nto saa nama wei pa ɛyɛ adwamammɔ ɛna wotim sɛ awurade asɛm sɛ obi kɔdaadaa ababaawa a wɔnyɛ na wadeɛ ɛne ne da na ɔne ne daa ne ma ne tiradeɛ na ɔnware no nti aberante a wotie ma nɔpa yi ɔbaa no a wɔda wɔkyie no wayɛ ne ho adeɛ ɔnyɛ ne ho adeɛ agya wotie ma nɔpa yi yɛ wokɔ asɔre mebisa wo sɛ ɔbaa no a wɔne ne teɛ no wayɛ ne ho adeɛ ɔnyɛ ne ho adeɛ ka wɔ sɛma kɔbɔ kɔkɔɔkɔ ba nya wadeɛ o meka no kora kyerɛ wopɛ nkwadeɛ tie ne ye ɛnya wadeɛ obi tumi kɔ yie na ayie no no akɔ ɔbaa no abusuafoɔ papa no no akɔkyea no na wɔde sika ahyɛ mfiri ma papa no ɛno no nya wadeɛ meka no kora kyerɛ wo wɔntom de ka nkɔyɛ ɔbaa no wadeɛ pɛ wokɔ gye because woyɛ dwamanfo onyankopɔn ni nti obia wopɛ nkɔ biara no ti anɔba nsɛm a meka no ye nti awurade asɛm so obi kɔdaadaa adwamammɔ wɔbaa na ɔne ne da pɛ ma no ma ne tiradeɛ na ɔnware ɔma no ne tiradeɛ na ɔnware no sɛ n'agya mpere sɛ ɔde ne ma no a enti sɛ papa no ampere sɛ ɔbaa no ɔde no bɛma ɔwadeɛ a ɔnkare sika ma bɔmmɔden sɛ wobɛtua ɔbaa sika deɛ de yɛ ɔba ho adeɛ sɛdeɛ ɔma ɛma buru tiradeɛ no halleluya amen aberanteɛ ɛma dodoɔ sa na ne ɔma tena bɛnsia wodeɛ woka deɛ budwoo ɛkyɛ wansa ho nwi ɔbaa wo tia me mebisa wo sɛ papa no a wɔne wɔ tia no wayɛ ɔho adeɛ ɔnyɛ ne ho adeɛ sɛ yɛnyɛ ɔho adeɛ deɛ a meka kyerɛ wo sɛ wotie adwamammom wurade ba ne bɔbeba ne nkyɛw amen sɛ sɛ adwamammɔ ayɛ kɔmɔ ɛwɔ wiase ɛne Ghana ɛne akristofuom bɔne twoboi bɛdwama basabasabasabasa halleluya amen sɛ adwamammɔ ɛyɛ baalu a ɛne paapaya kayɛ bɛnka wonya so bɔne saa ɛnɛ ɔba bɛsie akora wanya yɛka no sɛ 15 years no ɛte adwamammom ɔboy 8 years ɔboy hallelujah amen aberanteɛ anya 11 years wɔno so no mpratwee na saa brabɔbɔne wei ane subampɔne a ɛkɔ so ɛwɔ wiase no mepamokyɛ wo ɛti nipa bebree bɛkɔ bu nsɛm gyem because obia ɔyɛ dwamanfoɔ bia no wɔkɔ nyankopɔn no mu a ɛnyɛ yie to kristo ne a wotie me anɔpa yi bɔmmɔden sɛ wobɛtwane adwamammɔ wate wode yɛtiedin no
Adwamammɔ. Edwa wo man mu. Janga Yesu dinda. Amen. Esensa Adwamammɔ afrofu wiase. So tase. Na enipa bebre adom wo wuro mu ntino. Ama nkonfi a Onyankopɔn adi ma nipa no ɛsoate hu. So what is say hu? Adwamandia. Hallelujah. Amen. Genesis chapter 7 verse number 1. Yango. Genesis chapter 7 verse number 1. What you say? Na nipa fra se so odo so asase so no wo mama won no. Abra nipa asase adoso. Ewa asase we su titibre mu no. No wo mama won no. Na owo mama won no. Onyankopɔn ma hunu nipa ma se wo ho. Nyankopɔn ma hunu nipa ma se wo ho afɛ. Wo ho afɛ. Wo ware mu biara se de opɛ. Se de ekosu neya. Se wo mo ani ana ho a na nkura na omo ba no. Menim se lato ji no ne menim nia no kura nkura ni di. Ehu. Disa ngonguru nti mu a. Obabo dwama ne sembo. Whatever we born in child. Amen. Aja wutie na pontia wutie ne. Ya wo kwasare me bisa say aso na wona wotia no wo ya sanga. Onya single da. Ona hokwa. Ababawa me bisa say anopa ya wutie me a wo ba ya hobo kwasare no wo ya sanga. Onya single ona hokwa. Ono bi na tie. Adwamammɔ ya chiwade Onyankopɔn nim. Pa. Ti so pa ojia. Ami asetena pa. Ami dan kwa ama wo kra. Bomadi ne ti asempa ne fa sakra. Adwamammɔ ya bone kase. Janga ba de dinda. Amen. Wase Onyankopɔn ma huru nipa ma. Se wo ho ofɛ. Se wo ho ofɛ. Ware wo mu biara se de opɛ. Na oware wo mu biara se de oware de. Opɛ. Hallelujah. Amen. Abrante fi fa na hia no. Hia na yase o. Yase. Weki piase. Na bra wo zamne say obi plate me free incline ba VIP na oba wane ne ti the same seat watimi na keka amana ti ase ho na ne mpra no omu do lenda do a me driver ni no atimi am obi 15 minutes no oba na koda wo washroom whatever wane nja. Amen. To say Dwane doria ma che say wo twe hu a won ti ase ba bia be fa bia Dwane na no ne boy no bi jaga toko babim kwasasam wa na obia ya na dan so de bia sam ne ba fide so na meka obia wo wiase o mo po ba ko so anu obia te Kristo na ase na wo te Adwamammɔ yes do be pra wa chen obia so ti ase yes ni ko bi manka bi wan kokora nkeye jeme so amen ti so ya Kristo ni ba na ba ma so obetri nyame fie na me na ase na wo bon kaman so ti ase wo bon kaman na wo ko se de ene nkatena ya kan se wiase fi nyame fie ni wo se won kan ma ho ko gina kwa ho ne bo dwantra no ti nyame na ase bo kaman ene nke jasore ko Rane baba ne ncha. Amen. Eti Adwamammɔ ya pone a onyame tai na awia no sanfo ni nyina no odomu beku ojema hye wo. Chiwade. Ya chiwade de. Yes. Ahemfo bi atomo ne aguso. Ma no nko a. Fama sa. Rankete no. Praise God. Amen. Na Elias no de wudia no nya no. Me pa che wo daache e wa ba obetwa so wo. Betwa. E wa ba e be firi mu aba. Oye dai betwa. Ti Adwamammɔ ba no a me pa che wuti bi di bi no. E tire no ensunsanso boni bi wo ha. Yes. Ti so pen kwaje a ti asem ne fa sakra. Amen. Amen. Genesis chapter 7 verse number 3. What say? Na wadi Nyankopɔn kan sɛ. Na tieni o. Awurade Nyankopɔn ka sɛ. Me honhom tani pa mu nkosi daa. Onso se oware mu bia. Sɛ de opɛ. Brantie timi hwe oba to saa sɛ de ne tu na sia bobɔ. Ahurihuri. Eko benkum na banifa. Eko benkum na banifa. Na wadi akono achi. Akwa ware oba no. Ahwe Kristo o mi sɛ nyame. David. Hallelujah. Amen. Bɛri ase na Adwamammɔ no na ɛkɔso ne mu tum nyinsentugu. Ɛkɔso. Don say TikTok na say no youth no epeyere eni kunu. TikTok.
hallelujah amen bonsam na promote sa ne ma no bonsamwa wa pare se bonsam heda pore hye adwamammo no wa ye nipa bi na ngame wuye se akom de wo ana wutimi oda ebia pizza apesie banku fufuo online yes so just here but now bonsam promote adwamammo na ko do level bi se wo dem na obi bokokoko ubebie na ye dwaman na ehia wo me na mega jaw bitimi tena se oda oba na oba be se ti aso dem sa ye huka maza ni me kwaso woro so for so be bompa ya ma no oba na jaza so for se adwuma no nkoye o je wono oba ayino tight no ballet bom aboboso si ano de ato ayino so ayinim ya kana say correction board o huka gay Rabbi Baba ninja. Amen. Na Adwamammɔ ɛso wɔ nsunsanso bɔne. Bebre. Nti obi a wopɔ ɔkye bia no. Bɔmmɔden sɛ Okristoni wobɛtwani Adwamammɔ. Yes. Ɛyɛ bɔne nyame tae. Nsango ba de ni na. Amen. Kekane ngo. Genesis chapter 6 verse number 3. Wato sai. Na Awurade Nyankopɔn ka sɛ. De otwani bɔn ka sɛ. Me honhom tɛ nipa mu nkosi daa. Ɛsɛ Adwamammɔ enipa atuagu so abonti. Me honhom tɛ nipa mu nkosi daa. Honhom ɛnkyɛ nipa mu nkosi da bia. Efisɛ wɔyɛ honam. Efisɛ nipa ɔyɛ bɛyi. Ɛyɛ honam. Rabbi Baba ninja. Amen. Dinka Onyankopɔn hyehyɛ mu no. Ɔbɔre ba asase so sɛ yɛmfie nipadua mɛhyɛ animuonyam. Fa mɛhyɛ animuonyam. Dinka barima ehuru ɔbaa na sɛ wɔdɔ no a na ɔbɔ ho mpaeɛ. Sa. Di nyame ka sɛ ɔyɛ ne kun ɔyɛ ne yere a na wɔne na adeɛ bɛyɛ. Atimi akɔfie akɔyɛ ne ho adeɛ. Bia ɔde me study ɔbaa. Wɔne na tẹ mfie mmienu kɔ mfie mmiɛnsa. Ada na bɛ sɛ ɔbɛyɛ ne ho adeɛ. Na sɛ wo study ɔbaa mepatwo bebree ayase ɔyɛ study hɔ. Yɛn study hɔ nka ho. Kaa wɔ so kɔtɔ kaa ɔsɛ wotwi hwɛ. Rabbi Baba ne nkyɛ. Amen. Ɛmaa biri mu a mɔgyenta mɔma mmeranteɛ bi ane ɔmɔ teta no monsakra mɔgyen. Amen. Monya mo so tete nsɔɔ dɛ. Ɛdɛn na ɔbɛba a wosu adwuma wotumi kɔtwe mpena ma na ɛyi. Wotumi kɔtwe mpena. Branta meka kyerɛ sɛ wonware wo da. Nhyɛnke ɔba deɛ din daa. Amen. Sɛ woanto yɛka ne sɛ wayɛ ase nareka na woanka wɔ na nto so a daakye adwuma no a wotim no wobɛnya ɔhaw. Ebinom bɔ adwama wu. Ebinom bɔ adwama nyayareɛ. Awurade bɔ ne nkyɛw. Amen. Keka me nkɔ. Awurade Nyankopɔn ka sɛ. Nti otwadi bɔ ka sɛ. Me honhom tɛ nipa mu nkosi daa. Honhom tɛ nipa mu nkosi daa. Sɛ wɔyɛ honam. Efisɛ nipa honam. Nti wɔn nan nyɛ mfie ɔha bie no. Adwama mu bubɔ yɛ nti. From mfie 969. Abazai. Aba mfie ɔha ne adue no. 120 years. Ɛno kora wei Mose mu pɛn so. Atekɔ. Ɛdɛ yɛ te sɛ. Praise God. Amen. Ɛnɛ nipa mfie ɛte sɛ yɛsɛ sɛ wokɔ mmɔkyera sɛ ɔte aseɛ sɛ yifu no ana ɛwu o adwaman ade Ghana ha ɛnwura abibifoɔ no yɛ no nyinaa adwaman ho nnuro nko a information centers ne kaa mu na ɛno sisi baabi sa adwaman ho nnuro gua no bɔ ho dawuro na Ghana menim sɛ abibidurofoɔ deɛ nka enu a moyɛ ma no ɛboa ma yɛ nipadua no immune system ne sesa so ɔte aseɛ ka COVID-19 ba coronavirus ɛbaa 2019 na nka motumi apruvu sɛ ampa enu no a moyɛ no bibiduro no ɛmfa so nso du hɔnom yɛhu abibiduro bi atumi ɛsɔpɔto yɛ Rabbi Baba ne nkyɛ. Amen. Ne nyinaa yɛ sikani berɛ ɛbɔ ne nti ɛna aduro wei deɛ wonum abɛtumi no ɔbaata sɛ ɔte aseɛ wobɛgyina so akyɛ ɛne mekora no aduro wei wobɛtɔ bi no nom pɛ woma akɔhoma kwasasɛm saa o yɛmehu asɛm a menka nkyerɛ nnipa binom no bɛrima sɛ sɛ wɔtumi kɔyɛ adwumaden ɛpɛ sika ba fie ade hwɛ abusua no na ɔnam a na ɔpɛ nnuru a yɛne ɔbaa deda sɛ de bɛyɛ ɔma kɔhoma adwama nti Rabbi Baba ne nkyɛ. Amen. Enti Adwamammɔ a enipa binom abobɔ yɛ tete bere mu nti no ama nipa nkɔmfie nso adeɛ ba ate enti obi timi kɔnum aduro
na ɔno ɔba kɔda na nakoma te sɛ ɛhu wawu ɛsi da biaa yɛte bi da biaa yɛsɛ papa panimu bi wɔne akɔda bi akɔda ma akɔda no te nakoma adwama ndia nhyɛnka ɔba deɛ din amen kɛkɛ ne ngoa verse number 4 watɔ sɛ ɛnanim na brane akɛseɛ wɔ asase so enti ɛna no mu no na brane na akɛseɛ abranyɛ kɛsɛ wɔ asase so yes kɔ na ɛkyerɛ nso onyankopɔn ɛma kɔ nipa ma ho no enti ɔmu kokoo nipa ma ho ɔwo mama wɔn ana ɔwɔ mama wɔn yɛnom ne abrempɔn a ɔwɔ di mfiri tete nhyɛnka yɛ so den daa amen enti adwamamma a nipa bi abobɔɔ yɛ nti no ama nipa nkwa mfie so ate yes ana yɛ pɛi so no aboro so ama nipa nkwa mfie so ana ɛteɛ nhyɛnka ɔba deɛ din daa amen israelfoɔ ɛberɛ onyankopɔn ɛne ɔmo nanteyɛ no dodoɔ no a ɛde ɔho nkɔfɔre adwamammɔ nti onyankopɔn nso tua wɔnom so ka nti paulo ma yɛbɛtee ho asɛm 1 Corinthians chapter 10 verse number 3 yɛnkɔ 1 Corinthians chapter 10 verse number 3 watɔ sae wɔse na wɔn nyinaa di honhom fam aduane korɔ kɔ na wɔn nyinaa nom honhom fam anoneɛ korɔ na ɔno mfiri honhom fam botan a 1 ɛdi wɔakyi no mu Corinthians sɛ na aka no 10 verse number 3 yɛnkɔ ɛntoa so no kyerɛ sɛ israel soɔden ho asotwe ɛyɛ hwɛsoɔ ma yɛn wɔse israelfoɔ ɛdeɛ bɛi wɔse wɔasoɔden yɛ asotwe ma yɛn asoɔden a wɔyɛ no wɔ adwamammɔ kwaa so no ɛyɛ ahwɛsoɔ ma yɛn ɛyɛ nhwɛsoɔ ɛdeɛ bɛi ɛma yɛn nti ebinom adi kan abobɔ dwaman ahuna ma ne so ɔte aseɛ yes ɛti okristo ne biada a wotiama nɔpa yi sɛ ɔpɛ nkwagye a awurade asɛm sɛ menka nkyɛw sɛ dwane adwamammɔ yɛgye batɔkɔ verse number 5 na kyerɛ sɛ nanso mofa kɛseɛ no a ansɔ onyankopɔn ani na abrabɔbɔne a ɔmo bɔ yɛ nti no ɛmu fa kɛseɛ no a ansɔ onyankopɔn ani ansɔ nyankopɔn na ɔdware wɔn nyina wɔ serɛ no so hɔ nti awurade nso de abufuo dware wɔnom na ɔde ɛwɔ sera no so hɔ na ɔde yɛnom ayɛ hwɛsoɔ ma yɛn nti awurade aka kyerɛ yɛn sɛ na ɛto wɔ mu no nti yɛnso so ɔde ayɛ hwɛsoɔ ma yɛn ɔde ayɛ nhwɛsoa ma yɛ yɛ kɔn nnɔ bɔne sɛdeɛ wɔn kɔn dɔɔyɛ no na yɛkɔɔ nyɛreɛ ba annɔ bɔne sɛdeɛ wɔn kɔn dɔɔyɛ no halleluya amen ɛti adwamammɔ ɛyɛ bɔne kɛseɛ yes ɛwɔ twɛdeɛ bɔ nyankopɔn anim to kristo ne a wotie me ɛmfa ho nkɔwura mu bi wate ababawa no a wahunu no a wo so w'ani gye ne ho no ɛne ne nkɔda wodɔ no a kotua no tira deɛ ɛdan na ɔba asɔre ntwene na ano ɔba tena nyɛ ne ho adeɛ nu a meme nda nadwo wo ne ne dae meboa kɔsɛ dɛ nɔpa yi wo ne na da wo ne ne kɔ asɔre ba asa bɛto adwumabɔ no so brother asɔfio no ɔtenefa so ɔbɛdɛ wɔ so ababawa mebisa nkwanhyia nɔpa yi sɛ aberanteɛ no a wo ne ne kɔ ba no wayɛ ho adeɛ adwumamɔ nyɛ o sɛ ɔbɔ adwo mpɔ sɛ wode adwumamɔ bɛyɛ ataadeɛ ahyɛ a awie no bɛgu anim ase nhyɛnka ɔba deɛ din daa amen kɛkɛ ne nkɔ 1 Corinthians chapter 10 verse number 6 watɔ sae wɔde yɛnom ayɛ hwɛsoɔ ma yɛn nti awurade sɛ ɔde wɔayɛ nhwɛsoɔ ma na yɛ yɛ kɔn nnɔ bɔne sɛdeɛ wɔn kɔn dɔɔyɛ no yɛkɔa no bɔne sɛdeɛ wɔn kɔn dɔɔyɛ afei monyɛ bosonsomfoɔ sɛdeɛ wɔn mu biribi yɛɛ no sɛ afei wonyɛ abosonsom so ntom sɛdeɛ ɔno bi yɛɛ no halleluya amen nti ɛwo sɛ mede kaka sɛ adwumamɔ no ɛtu okristoni na wafiri nyame ɛna ase akɔ abosomfie ɛyɛ adwamamɔ no wabɔ no verse sɛnkwa verse number 6 watɔ sae ɔse afei monyɛ bosomfoɔ sɛdeɛ ɔmu binom yɛɛ no nti mayɛ nyame sɛ abosomsomfoɔ sɛdeɛ mu binom yɛ sɛdeɛ wɔatwerɛ sɛ sɛdeɛ watɔ sɛ nkurɔfoɔ no tena se didii ɔmo tena se didi wɔnomee na ɔsɔre goroe wɔsɔre goe verse number 8 watɔ sae na moma yɛ mmɔ dwaman sɛdeɛ ɔmu binom bɔɔyɛ enti okristoni a wotiam anɔpa yi awurade asɛm sɛ menka kyɛw sɛ moma yɛ mmɔ dwaman bɔ mmɔden sɛ wobɛdwane adwamammɔ yes mmɔ dwaman halleluya amen ɛna ɔba pa no mu 65 years 45 years sugar mommy ɔne wɔmfrɛ sɛ sugar mommy no na ɔkɔfa 17 years boy mpena ɔsɛ mepɛ bɛrima a ne ho gyina ne ho soɔ bra ɛti woankasɛ watumi ahwɛ nyankopɔn anim akɔfa maame a wobɛtumi awo a wone ne twempena nti ɛyɛ ma nanka maame panimu ne papa panimu deɛ wɔn no saa age no mu dura diabetes nko a hallelujah amen di mmeranteɛ bebree ne mɔbɔ bebrebe asikyire yadeɛ ne akomayadeɛ no nyinaa firi saa nneɛma no ɛduro deɛ nte sɛ na ɔkɔ bie so
babawa hwadia woda ho a mepacha wode ti wiase wem enti mepacha babreo daje wo banya nkwa yie onya pastor kwa asame nkwa Janga yosere da amen sawa hwe ya adwamammɔ go ani mase yes woma those days mepacha ye janom ne ye nanom dodo no ekwa agegene die ne kosiye na yare bane no bi firi oba bane nko a womo tu kwa agege those days ni nyina womo nyina bi wi ani gwase wu dwamanti ti sawa hwe ya adwamammɔ nti ubenya yare bane branja mwani na ababawa mwani na papa wutie mi wafidie nso mesira wo enkwagye ehu hiama nipa yes di so pa enkwagye okiso mu a urade se me mo kokko se adwamammɔ ade bokɔ bu nsam gem okre tintanya mi fie mo dwamai yes urade baba ne nja amen ko 1 Corinthians chapter 10 verse number 8 wato sai enso mo mo dwamai se de mu binu boye etima mo dwamai se de binu boye no na da ko toto mpem miensa toto da ko na dako eni pasai empem miensa empem miensa 23,000 maza enye paketo 23,000 atoto dako ise so he o my Ghana mu a ya na me yo sam so my Ghana pa hwanye mu Nyankopɔn de amaye ene mpanimfu a ekura nimdie ni nyansa adumonyam ewo manim na yetimi agya wo man no na o man ne sey ya na esey wuri street ne so hallelujah amen Conwood village inside wo kohwe dan a ahyawo fuasie go to Adum so tiase I feel what you pay kolon mranta ne mabawa egu Adwamammɔ so atai ebo dwaman timpelefoni koma omo a jango ba de nda amen wo premiuma esay kansa wo man ba ko a anye Adwamammɔ yes ababa bonia esay wo man puntuo ane ne nkoso ba ko pa aye Adwamammɔ the bifri Nigeria e bifri Niger e bifri Nigeria ane maybe abafra wo manim ane Dwamango a mo se ne kwasi anwumre rane baba ne nje amen na you can say medical science of one woman who ni papum den so woman ntimi hedan ebinum na nka nokore we say Ashanti region ha so ta se ese no e wa ha che ba bia wa ha papa me na me ga jaw ese no wa ha papa ti se wa ho ya brandia aboba wo bi di yar boni we bi ba yaw baba wa so ho ya papa no a wudi na chi no abranje na wudi na chi no wo de yare we bi ba yaw di be ko wo na untimi nsa ho yade da tabi na wo kra no nso e be huna ma no Nyankopɔn nsam wisani padia no e ya urade dia ti kana fo panimfo momo madina muntu sade na se wo man yes na papa boni ba ko a esa wo man nyina so ne nkoso a anye Adwamammɔ go to cycle yes go to Liberia come na ni ba be bani chao amen ko si ne so abrabo bi enipa bi mu ebo airtime street is away nkamu nka sa abrabo boni we na nka atie soja fo ogu na nka atie chiom ne adum ko ya kan se prison hwebe ma nyen san ya adwa re bai apani patrim school form man nyina guso na no police no ko tira kwa anwa na ono so okupe biafa Nsango ba de nda amen wonu police ni soja ni last bi sa kwa we so ye ko preach wo ayi ho no na ye fro say Viana City kwa so na police ni bia pakeka no na obi dia godin troop kwa no so me na mega show government cow hallelujah amen and kwa brani timi for ba wo kem wonu an kaza ne ka wo de ya duma tazi driver what mo busit anu obabesia ada wusi anim adwamanti ayama sa wo yiri wo fie rami bani bako bani nchao amen kekele ngwa na so mo me ye mo dwama se de mo binu popo ye ete rami ntumi ni mienu fo no pense otiefo hutie me metofo a wopa nkwaje wi hiama kristo ete wasema ye mo dwama se de mo binu popo ye se de ebinu bubo ye no mo mpema bienu me yesa to da koro no enipa 23,000 to dako na mo me ye so rade nhwe nti bomoden na atu free Adwamammɔ yes na ekura nungwase hallelujah amen
say baby a woti obi ehu say we town supply obi ehu member no area boys ni nyina hu say wo off the boss one wa the the boss one wa the hai na wade na eche ana ho wo hwe ya awade na wo kasa eche na wo togu member so no obi anwa wo na sam ababa wo wasi so a wo fra ne member be se enum ensia nso wana be waro obi anwalo to bi tia no pa ya wotimi ne oba timi bema wotimi ne oba da sa mama ko be se 15 yes my be oba we film actor oba TV so show bi so onu kasa to nanum tuo se wone mama ko 400 and ada minimum mahuno wo huno wone mama ko 400 na ada different type of people fantefo wom ensantefo hwan wone mako a high man and ada ono da no atwere why do you say when you juma pa bi ye atoma no awo po no me pacha be ho no ayere no banu hu o ubenu ho di so pan kwaji a bomodi se ubedwane adwamammɔ eye fia de e kwan gwasia yes edo say to ni paso na ayere no so onyame bubofu yes rade baba ne ncha amen na no so bo Paul kasa bi se Okristoni bia no esese wutimi dwane adwamammɔ o so wutimi dwane yes cause eye moje mo pambone a edi ni pako shame 1 Corinthians chapter 6 verse number 15 ko 1 Corinthians chapter 6 yes verse number 15 what you say what you say koi muni se muni body Kristo kwa bi enti awurade se me say me do fa wutie me say enti unim say muni body Kristo kwa bi ye nipadua no Okristoni a wutie me ye nipadua ne kitaye no eye Kristo akwa me fa Kristo akwa me krono dwamafo akwa na hallelujah amen ye ka Kristo akwa eguahudo bebre sambakani so ati ase odifo sofo bo kro hihye nkonya obu opradem ye bafo de wo de obia nyamumu no so ati ase se wona hu se wonu mandoma chede e bra wo sakra wadwe nyame de bibia guro mu nti ho me no guro hu mu kura no e nyame akwa yes so ati ase ozo ka Genesis 2:7 on ba so hu kwa o me ere egu nipa ba be ye kura tiasefo so ati ase eti nyame awon japade bi wo njai ti de nyame de ama woni ntino wasa wo sa e ma odwen pasa wudi ni padua na aba ya ade a eye chiwade wonanim yes to Kristo ne wutie me babla ba ti sai so wo bata ni dwamanfo nyame ni mu a me pache wo wonya sondwe ma wokra nsango ba de da amen yanka ne ko muni se muni bere Kristo kwa bi eti awurade se yenim sai ye nipadua eye Kristo akwa bi eye Kristo akwa bi me fa Kristo akwa me krono dwamafo akwa na Paul na kasa no wasinti me fa Kristo akwa ekwe dwamafo akwa na ekwe odwamanfo akwa na empangu hallelujah amen Paul bisa kasa wiwe no se enye de be empangu ababawa eze hu asem de say wo fam what ma twempena enyampnafo no me nan wo de ofo say a osiesie ma bia wodwuma wo ye wo de ohia ntare a otoma praise God amen wo de ekom de wo a odupi ana usa wo interior minister yes on ko inside no wana wonne ne da jango ba de din amen na ya na ebirima dwe on say wo me ya smart teacher nyankopon ti papa panmu na one asukonu bi atwempena jango ba de din amen obi kura timi ware miensa ne akire ai kumasi anu wono ba ware atena nyaza ware papa say original one bi o one ne tena za me ware no one na deda ne one ne wo ba ko a ohwa akora no ne oja abaye na so no konkran no asakoto aso krobia ompra oso buza panu gugu ni kam wale baba ne ncha amen eti awurade zam se yamo modin se ye ni padua yam fan koye bone ewo nyankopani yes awo dwamamɔ kwa so yango 1 Corinthians chapter 6 verse number 16 anasa munim se de ono bo dwamafo ho no wase anasa munim se de ono bo dwamafo ho no tifo hutiema no pai wonim se de ono bo odwamamfo ho wona na ni padua baako na wona na be ni padua baako efisa okase wo mi no be ye honam baako so ti ase yes eye moja ni moja ene asia yes
ti bɔne bɔ ko a ehu paa baako no Adwamammɔ no. yes eye moja mo transfer moja ti ababa moja no so na afra wo moja Afra moja mu bibire untimi nkai brandia moja no do sai ana afra wo moja so bankwaji a dwane Adwamammɔ ebinima bu bobi ehuna mane Shango bade de da amen jagwa na de wode ne ho ba wade ne honhom ne ne honhom ba na se obi di no ko bo awurade nyankopɔ ho a wone ne ye honhom ba ko wone ne ya de bai honhom ba ko ti so bu kristo na do hu bu kristo yi a awurade ma honhom konkon yes na wo de de chese bitu afutu bie ho no ma ye kan wutie na do ho akɔbɔ bɛma bi do ho akɔbɔ bɛ bi nti obi kura timi ya wɔse ye ni mujafra sɛ da bɛ ya ye dɔ no betimi aso twan kono bɔne so de ase yes na obabahia na wotwa no ne kukurumuti no odi braid na odi ate na bɛma no so de ate no omusu na omo watafre kakra na wia da bi omo di ka di siani na oba na di ka hyebɔ oba ne hyeli bo wie pɛ na bɛma no so ahyebɔ omo hyebɔ ni nyina so no mogya ni siani o masa wopra wie praise God amen so wan hwa wiye na wan fa ni padia no ama for dem ma kristo na wan na awurade onyankopɔn awatu no akoma no nante na hyede mu a atamu da ho betre sembeto obara se wutiame ya wakodi me jafra Adwamammɔ nti ede na wie ne ba ye wo also aton so amase dai aton ise wo pese wo firi mu eso ye hwie nye Shango ba de amen na za baba bi tese me no obi za mo azem se ise so for black covenant no ise ho asem se wakoyi bi ana ompe be ma ni bi ko so hu se Adwamammɔ na obone nye ana be ma no sisi onim na se wodwa a on kai de woni na ye de be hallelujah amen omutimi yes ade no mu de gu credo so omura no makasim no makoto atwere ensuom ti wako yes a bonsam pam wei e be na no atimate ho Shango ba de di amen nti so pɔgye a ade so tutu mirika ebeji ensuom mo subo yes do kra no nipa dia baba for dem kristo no hu mabo yes Adwamammɔ yes jeme so amen yente no toko 1 Corinthians chapter 7 verse number 17 na de wode ne ho ba awurade ho ne ye honhom ba ko na te ode no bo awurade ho no wode ne ye honhom ba ko wode ne ye honhom ba ko verse number 18 wato sai eti munya ne Adwamammɔ enti o kristo ni munya ne Adwamammɔ flee from fornication yes dwane Adwamammɔ eso ne enipa bebre tu mirika koshia no ababa wa wankasa unim se abrantie sika wotete ma wunyina no eye one mission pa tokru na ba ko na so just yes wo passe on area bai awura woni no be vigilant ebinuma ni na hokra o david abrantie bo wadwuma mu a wonkon wotu ne niesi so na wono agobone di so mu saa wo pa no ne no wada Shango ba de na amen de do toko enti munya ne Adwamammɔ enti bomodi gani Adwamammɔ woni bela oni pa ye no na boni brada oni pa ya eni nipadua de obodwama ne de na de obodwama no de ono nipadua bone hallelujah amen wano oyo no angaza de nipadua bone hallelujah amen ebi se nipadua no o se ndi na meka se eye moja ne moja ndi say yare ye wo ba ko ho a siritie bia no ubenya bi yes ye ni banku enya HIV so just here Adwamammɔ amenya sa ne mani firi ndi sa wo bon Adwamammɔ se pa wan kasa no wo yi oni padua no bone hu no wo nyina yi onyankopani ti bonsama wo sa ade ba ko pa etimi bro ni pass ye eye Adwamammɔ so just here nti asofo no brebe ahwiase because of Adwamammɔ adifo bebe ahwiase medofo enkwagye ehwo mfaso ti anopaya okwasare no so tase anopaya wutie mu no ba wadwem pose udi nipadua ebeba for dem kristo Adwamammɔ o za be mate wakoma watena koma ai so na ma no wo kirikirem ti wakoma basa ene je wadwendwen bra kristo mwate bra kristo Adwamammɔ na wo bɔ no emfaso ni so
twetwe ya say una hu nyina ya twetwe no fu isa upukue brante twi say ababa wo a wunya 25 years unufu nyina drupu asam wunya 25 years unufu ni nyina umpuku ano adropo asam gufam na da cha bofo bisa o say e den no umpuku ana tia bofo ma asam na beka Bana baba ninja. Amen. It was say 1 Corinthians chapter 6 verse number 18. What you say? What say boni bia oni pa yeni nipaduam. Boni bia da oni pa ya no. Eni nipaduam. Na di obodwama ne de. Na di obodwama ne de. Yo no nipadua bone. So no nkese nipadua bone. Ana say. Munim se nipadua won konkoro e wo mumu a. Me dofo wuti kinso naase. Awurade si mi say o say. Munim se nipadua won konkoro e wo mumu a. Ye nipadua na ekita ye no. Ho won konkoro bi wo mu. Amunyafu onyankopɔ ho na sɔre. Ayenyafu onyankopɔ no asɔda. Enti munne mo ho. Enti onipa bia wo ye Kristo ni bia o ne ho. Ɔtɔ mabɔden. Awre ho. Yes. So babasi abarema nya ho ade na otimi ko woro ho ema oba barema we etimi na oda. Ehu ho. Ah. Gravis. Ni usam kra o. I saw what you saw them we did puppet yanim any deep worship. I'm not memenda. Bema no ekokodai. No kokodai. Anso o se won kasa ho ni wo. Wa se ho ni wo. Hwe preaching a wo sofo adema wa sore dem ho. Abanja no ba so ba ware no. Ko ship na mo yere e de na asiwom. Wotimo ko botoman asafa mu nyinsa ko tu nyinsa na togu. What I saw them kwa no kwa so de abrandia ya wo se obodu wa so them ho e dia na mo no amuto ne dia na firi mu aba wo sadi obai sa e kuru yase wo no oba na timi ada awade bani bobi bani nchaw amen Adwamammɔ ya kan no sam aya planning yes na se hyehyɛ obi ga jo say ana han na me hu de ye oboa aya planning ontimi hyehyɛ ho wata no oba na che yes so asiase ana wa fa kwan bi so saa na wo ya besra me aya planning wa hyehyɛ bibia di sa wo ba no amu ani ana ho na uwura ho se kinkrei na otupunu no asemato aya den akowura brandie ne dem ho no hasie na aso hasie susu mu o bra me mpesa e o se yiru sa adwenbone area bai din ka se nka wutietie mu so jase o so wutietie mu mani pa area bai aba ha so bi kun sa sambani bi area bai e besi we dey there bi o sha say wo ye nyama ni nyina na so ye din because hoje for the din wo gen say dia Adwamammɔ no go ye mpufuru ma de aya planning battery no akomam about team no akomam isango ba de din da amen Hebrew chapter 10 verse number 26 Hebrew chapter 10 verse number 26 verse number 26 wasana se nyanu ko no hunim de enti abra wo bedani Kristo no sa nyame asam a ye kan ya de kyerɛkyerɛ wiye na sa wa ye bai na kyerɛ we bobo koye bɔne na o bobo koye bɔne ti sɛ Adwamammɔ bɔne ho fodie biara ni ho bio bɔne ho fodie biara nya de bai eni ho bio hallelujah amen aya den na anwumre no nwɔtwe no nso okɔsra brandie no o se last be na me ka abrandie bi ho asɛm ensuo gugu ensuo atɔ nonso na brandie hene dem na asukɔ no ma baba watimi abokokoko bie puna Esther edi asem be ba mo akyere me Psalms se di sika Bible kan kai hallelujah amen obechi oso oba ne dem ama wa kyere se di si read Bible najo nonso ai Psalm 1 verse 1 Isha no ni pontra fedi fo tra bia no nya no efo kwan so hallelujah amen no so kwan a wonam so ya ba efo kwan so ekowi as abranteman dimension ho so wan kasa nim sa papa ho no eba ho no she is coming with a mission yes wo huru mission bi dinanim hallelujah amen shatadi asa no ade basra so that's it sa onye ma wan nyina no na wiye nguase de nko a tabrantia money na ho yes ababa wa wutie me money na ho enye hyenhyen nyina na ego there be ne hyenhyen nyina na esika Shango ba de bi amen Adwamammɔ ate nguase turi paso yes na ayero nso
wobɛkɔ bunsam gyem awurade monyam kɛmden daa amen toa so bra Hebrews chapter 10 verse number 26 wɔkyɛ sɛ na sɛ nyinya nokɔ ni mu nimdeɛ enti sɛ yɛnyinya nokuro no mu na nimdeɛ sɛ yɛ boapa kɔ yɛ bɔne a na wobɔpɛ kɔyɛ bɔne a na bɔne wɔfɔdeɛ biara ni hɔ bio nyankopɔn mfa nkyɛ wɔ da na mmom deɛ aka yɛ atammu akɔnhwɛ a ɛhu bi deɛ aka ɛyɛ atemmuɔ kɔnhwɛ a ɛhu bi enti aberɛ a adwumamo nya ntowuo yi medɔfo hwɛ ho yie ebi ntowɔ no be also careful na ewiase wei no ɛmama binom ano ɔdɛ ɛma binom ano ɔdɛ so ɔte aseɛ obi kɔ timi de n'ani kusua yɛ lie me na meka kyɛ wo ɔte asɔ dɛm o last bi sɛ obi yɛ mbi saa me de mahunu adisɛm bi ba ho nam de ne pieɛ na meka sɛ nso nkɔfrɛ no ma memmra na metu no fo saa memasɛm sɛ metu no fo saa nti mayɛ na maame no de hyɛ me sa sɛ yɛ a meta no mfa no nyɛ mpaabɔ mfa akora no nyɛ mpaabɔ me ba no nti meso meyɛ yɛ no ma moate asɛ sɛ maware mempɛ trɔbɔ nti ɛkɔduu fie na mefrɛ no sɛ asɛm wɔ ɛbaeɛ no deɛ ɔma meɛ kani nti da sɛ yɛ abraneɛ mfa nyɛ mpaabɔ nti nkɔmmɔdidie mu a na ɔsɛ ɛberɛ na wotumi fo no na mede m'ani kɔsua yɛ ɔlaayo anam sɛ me na maware no wohu anaa wɔsɛ ma meka kyerɛ m ahyɛ me a m'ani gye wo ho anam sɛ ɛneɛ woatwa wrong meat amfa maware sɛ ɔte aseɛ anam sɛ na wode w'ani kɔsua m na ɔse ae nam sɛ nasɛm deɛ meakɔ ba menim hwee wɔsɛ hwɛ wotumi fo nyinaa nyɛ hɔ na mehwɛ m'ani kɔsua na nam de yɛ ɔlae sɛde bɛyɛ anka bia anka menyaw nam sɛ neɛ woatwa wrong meat ɛne medi me dwuma papa halleluya bɛrɛ fotuo ne kasakyerɛ kɔɔ soɔ no ɛnɛ wanya sogyani bɛɛma aware no wayɛ ne wedding amoade ne ho gyeme so amen ɛnti awiase wɔ no sɛ woamu ani anna hɔ a bonsɛm bɛtumi akyew sɛm bɔ me na mɛka kyɛ wo nti ne wadwen sɛ abranteɛ no a ɔbɛn wɔ no ɔpɛ yi o sɛ wɔhwɛ yɛ ɔbɛtumi ayi wɔ fi nyameso mu to kristo ni dwane dwamamɔ potifa yere yɛ n'adwen sɛ ɔbɛha joseph no joseph ɔnwane ɛdɛn na abranteɛ kɔhyia no wotumi hwɛ nyamianim ɛna ɔmasta yere da wotumi hwɛ nyamianim ka wo na a wɔtɔ ka ma nsɛ fa yɛ adwuma na ne ka wo na yere da awurade bɔ ne babi bɔ ne nkyɛw keka ne nkɔ verse number 27 na mmom deɛ aka yɛ atammu akɔnhwɛ a ɛhu deɛ aka yɛ atammu akɔnhwɛ a ɛhu ɛne wɔgya ɛbɛhyɛ atamfo no fram ɛti obi a wobɛtena dwumamom agye kɔwuo ma wɔnsakra biaa no wɔ so wode gya ɛdeɛ ɛbɛhyew nti wopa dwanegye wokra ngua nhyɛnka yesu den daa amen adwamamɔ ɛnyɛ teneni mu adeɛ nti sɛ wotena dwamamom sɛ kinkai yesu ba pɛ wokɔ gyem 1 Corinthians chapter 6 verse number 9 yɛgɔ 1 Corinthians chapter 6 verse number 9 wɔtɔ sɛ wɔse tenene ho hia yie anso wɔsɛ tenene ho yɛ deɛ ho hia yie righteousness is very important ɛwɔ kristosu mu ɔwiase ha nti sɛ wopɛ sɛ wodi nkonim wɔ abrabɔm na wotumi kɔpii nyankopɔn nim sɛ han baa nti asɛmpa wei nafa sakra obi a bɔ adwama bia no wɔntere onyankopɔn nim nti akristofoɔ binom a mogya adwamama yɛ twa pia ade twitwi mo sie mo nsakra ma adwɛn ebinom ayɛ ase yɛ ɔmo dɛ dodo Jango ba de nina. Amen. Twaso brango. 1 Corinthians chapter 7 verse number 9. What was I? Anasa. When you say one I want to nyankopɔ ahini no. Paul na kasa no. Was minimum say. One I want tene no. One I want tene. Enyo nyankopɔ ahini na. Nyankopɔ ahini. Mo ma one na adam. One I want tene. Enyo nyankopɔ ahini. One I want tene. Yes. The bamari say, "O ma wo bi na adawo." Yes. Yango. Mo ma one na adam. Eti hweye no am wo bi na adawo. Adwamamɔfo. Je di kai adwamamɔ. Ani abosonsonfo. Anso aka dwaman. Ti maza ya ka dwamamɔ no enye tini ni wade yo. Enti me dofo wuti me. Entre so fi ho ntre dwamamɔ. Dabi. Sika no wo bobo ana de kotua tight no. Bobo ni nyina fa koye oba ho ade. Fa ko ware. Yes. No na tene. Tini di kai Onyankopɔ hwehwɛ no no. Ensese wo Kristo no tenya me na ase etan dwamamfo a. Dabi. Ni sɛ asɔfoɔ binom sɛ obi te Kristo na ase ne woni sika a wɔde bɛyɛ ɔbaa no ho ade a momoa no tie sɛ na ne Yesu Kristo ka kyerɛ yɛka sɛ John sɛ ɛsɛ sɛ yɛhyɛ tene ne nyinaa ma
nhyɛnka ɔba de ni daa Amen. ɛna ɔba ne barima te obi tumi ka sɛ magye yesu adi masakra na asɔfoɔ kɔbɔ n'asu a na ɔkɔbɔ dwamanfoɔ su ɔba nso ɔne ne da sɔre o wɔne ne wɔba yɛkyerɛkyerɛ no a ɔbɛsesa ɛna hwahwan hwɛ wɔbɛsesa wɔnyɛ ne ho ade a wobɔ n'asuo ni yɛ because ɔba no wokɔbɔ n'asuo yi owie sa na ɔba no akɔda kɛtɛ so ɛno na akɔda na ɔne ne da wie no bɛwura asɔfie hɔ a wɔne dwamanfoɔ nyankopɔn anim nti okristo ne a wopɛ nkwagyeɛ metufo anɔpɛi nhyɛnka ɔba deɛ din daa nti woka ntoa so a ɔwo sɛ wɔse wɔn a ɛyɛ saa nneɔma wɔ nyinaa ɛnyɛ nyankopɔn ahenni nti medɔfo adwumammɔ deɛ metufo anɔpɛi sɛ ɛmfa wo nipadeɛ nkɔɛ bi na woamanya asotwe atamu da nhyɛnka ɔba deɛ din daa enti yesu kristo nanim asɛm ka kyerɛ Corinthians chapter 3 verse number 5 sɛ yɛakɔa no a ɛwɔ asase wɔ so no yɛmobɔden sɛ yɛbɛku no yɛde nyame asɛm bɛku no sɛ paulo ame akyɛ sɛ akɔa no yɛ kristo akɔ a dini kora sɛ ɔde kɔyɛ dwamanfoɔ akɔ a yɛnkeka ne nkɔ Colossians chapter 3 verse number 5 wɔtɔ sɛ Kristo mu baako yɛ ho aba wɔse kristo mu deɛ bae baako yɛ ho aba ɛfi sɛ wobɔ kristo mu a ɛsɛ sɛ wotimi ɛso aba papa bi kristo mu baako yɛ ho aba wote kristo no asa aba bɛɛ na soɔ yɛbɛwura wo daa mu a ɛde ne yɛhu kɔndɔm so nko a ɛna atwa wo table ho ahyia obi tumi de bi hyɛ ahyɛ ne bagim hallelujah amen kenka ne nkɔ ɛtoa so no kyerɛ sɛ wɔkyɛ sɛ enti monkum akɔ a ɛwɔ asase soɔ no enti ɔmɛtomfo a wotam anɔpa yi awurade asɛm sɛ menka nkyɛw sɛ monkum akɔ a na ɛwɔ asase soɔ no akwaa no a ɛkitakitayɛ no monkum no ɛtire ɛnsa ɛnan sɛ ɔte aseɛ ɛdɔ so bebree bɔ mmɔden sɛ ɔbɛyɛ deɛ bɛ wode nyame asɛm bɛku no adwamammɔ gyedi ka ɔsɛ deɛ bɛ adwamammɔ fidiyɔ ku no kum akɔnnɔ no a ɔbɛtena mu no akɔnnɔ nhyɛ soɔ adwamammɔ no ku no fa nyame asɛm a yɛ ka ku no ɛbu nipa no mu ase nhyɛnka yesu den daa ɛsɛ nipa no mu nyam yarebɔne wobɛtumi anya bi nti awurade asɛm sɛ sɛ ɔpɛ nkwagye a yɛdeɛ bɛi monkum akɔ na ɛwɔ asase soɔ no monkum akɔa no a ɛdeɛ bɛ ɛwɔ asase soɔ no ɛwɔ asase soɔ no adwamammɔ gyedi ka adwamammɔ fidiyɔ halleluya amen wɔsɛ deɛ bɛi fidiyɔ ɛfiade yɔ adwamammɔ mu no sam yɛsa wɔ fiade yɔ wom adwamammɔ no yɛwɔ fiade yɔ wom yɛhan adwuma no a wɔbɔ no gye sɛ kwabrane saa de ne tɛkyerɛ ma ɛsa kɔne nam ɔbaa no ase hɔ ɛyɛ fi nti sɛ ɔyɛ bɛma no wotie me na sa ababo wei wowɔ mu asakra wadwe ɔn sɛ wobɔ mpaya ɛnkɔ halleluya amen ɛyɛ fia de because wo tɛkyerɛ ma ne ho ayɛdeɛ bɛyɛ ɛho kum ɛho nte wopagya wo nsa a nkurumgye mfiri mu ma because wode wo nsa no wurawura ɔbaa no ase masa ɛnima sam yɛka sɛ yɛka nsɛm a ɔho ɛnɛ yɛ nkɔnɛ ɛfia de yɔ ɔbɛ bu ne nsa na ɔne ne da wom halleluya wɔ sɛ mede saa deɛ wode yɛtumadura ɛnyame na ɔbɛbɛsia nso na wɔno no tam deɛ nte sɛ ne da ne nom na ne wura fi kora sɛ ɔne redi bible ɛti wobɛkɔ harvey nie madam glaris mebisɛw sɛ ɛti wobɛkɔ harvey nie awurade asɛm sɛ yɛnkum yɛakɔa ne ɔwɔ asase soɔ no yɛdi ka yɛ adwamammɔ ana ɛfiade yɔ akɔnnɔ nhyɛ soɔ ɛfiade yɔ nhyɛnka ɔbade ne naa amen na ɔkɔtɔ vibrator ebi da ne baagim wɔgya bi wɔ adwuma mu ebi da ne kaa mu ɛna bi nso wɔ fie kakumba no deɛ ɔmu nyusu biom vibrator no ɔmu wɔ deɛ ɛyusu battery so ɔte aseɛ na watɔ no saa different size nti ɔno ara wɔ hɔ a na ɔno ankasa de goro ne ho nhyɛnka ɔbade ne daa bɔnsɛm ma nipa binom adwen nti ɔn sɛ hwɛ sam yɛwɔ ɛka ne sɛ silicon adeɛ bi a ɔmayɛ ne sɛ ɔbaa ɛbaa ɔbaa agyapadeɛ no ana ɔmayɛ ne sɛ ɔmo de silicon ɛna ayɛ ɛyɛ motomotomotomoto te sɛ onipa honam ɔbaa honam na bɛrima nso akɔtɔ
ai ana me de me nkofo ba bia ana wabehye me so ana yese sex no wo ya Adwamammɔ yi ubenya ade ana hwan ana me pese obi ade nyinsem ba behye me awurade si wenu nya eyefia de yo we Kristoni no akotobi na etwere ne godrupum kwabra ne yes nti oha no akoyi no hepono no za na o de ne ba ma ko hye sa de ebu so mamu di se nipa ani mpukura nyanyu funu nyina tuatua wo de silicon na aye wani bo bo ne ncho amen no babasia akoto sa de wei bema na eno so etwere ne dem na bi nshira unya nshira wo so kwa sare wani bo ne ncha amen tegane go ene ekono nshaswo ani akono de bai nshaswo hallelujah amen me do for wutie me sa wanti man hye wakono so a ebede na osubom na asase je so a ukene nyankwaje wutimi sha wo so kono nshaswo babia na ubataman babia na ubataman abobo awa utie me ya wuya tuma awo office me patro me bisa say adwuma no before so obenya edi ne siye ne masa ne dai utimi ne managing director da wo adwuma no office table so njango ba de amen papa panimu a nyamia bi okwan ade adwuma hye wonsa obi bepa adwuma jesa osejesa me no dance jesa me ko hansa wa makwan dia me nam no wa na me ntu akatuam wa mpani a me yiwadi wa mpama me no wa na me mfa wo adwuma na ene no na ekoso nti mabebe titika mu a ko mu fa so nya asa ajapade no nya kwan papa na nsanu oni pabiada wo ba na wutie me na wantimi ama ho kwan ama obere mafufuo bi no wa na wa sa kwan we so amen nsanu amen wani baba ne ncha amen ebirima tu sana mo no amo mani ma gu ase ti so pankwaji a ti asempa we ne fo sakra yes to se nkuni akwa wa asase so no ko akono nhyɛsoɔ akono bɔne ne ani bɛ yɛ bosonsom hallelujah amen akono nhyɛsoɔ akono bɔne ni bɛ yɛ bosonsom na ɔde wei ɛte asase wei so na ɔyɛ nneɛma basa ɛdeɛ mfasoɔ na wobɛnya hallelujah amen ɛdeɛ mfasoɔ ana medɔfo a wotie mi wobɛnya ɛdeɛ mfasoɔ so bi amfiri mu ba yɛgye do ɔtɔkɔ verse number 6 wato sa yenim na de onyankopɔn bufuo ba wɔse wei na ɛdeɛ bɛyi de onyankopɔn bufuo ba de nyankopɔn bufuo ɛba jọma gane ẹsẹ asẹ ne hɔ ni nyinaa saa wei key point o de onyankopɔn bufuo saa ba de onyankopɔn bufuo ba ɔjɛ nsɛ nsuo kuro ntimi ndɔ na bɛrima ni munyamfoɔ hwɛ mmaa bu a ebinom wɔ asɔre fie bɔ mpa ɛsɛ ɔmbɛnya kunu na ɔde ɔte ahyɛwofoɔ line ahyɛwofoɔ na ɔno nso ɔno wɔn da yes obi so gade ahyɛwofoɔ no onye sika wɔn deɛ so ɔde ɔsaafoɔ no deɛ ɔma sɛ awie bɛrima katakyi a wo nyankopɔn pɛ wɔde preaching ama obi akora woyɛ sɛmpakani na ɔno nso so gade ahyɛwofoɔ ɛti gyaa ne yɛafrɛ no na ɔma bɛboa worɔworɔ ho na ɔma sesa afons ɔno no adwuma a wɔyɛ no ɛka no a na ɔno nso so ɔno bi akɔda hallelujah obi kora timi no ne girlfriend ayɛ nhyehyɛ wo sɛ wɔnkɔ taagye obi no ne girlfriend nsanko ọba de di da nansa nsa video bi bɛtutu odwa afia kɔkɔɔ sɛ wɔn ahwan no gyɛngyɛn no zaa de kako ayi awuwura n'ase saa mehu video no bi mehwɛ bi ɛtankwa saa video no api abɔnten a ɔmo yɛ ne nyina menya bi wɔ me fon so ɛtae saa brabɔ bɔne wei ane suban wei kɔ so wɔ wiase a mepato bebree yufo no yɛda akye na wan ebisa no sɛ ɔman mu no yɛnim nea wɔka no kora ane yɛgyae wɔ bia pama no kɔ mpatamu a adwamansɛm ɛnwoma promoto adwumama nko a ana ɛkɔ so wɔ wiase no Ghana ha awurade bɔ ne bɔbɔ ne nkyɛw wɔse saa nneɛma wɔ ɛde onyankopɔn bufo bɔ ɔmam sɛ kristofoɔ berɛm monsɔre na monka no kora
nhyɛnka ɔba deɛ din daa amen yɛkan obi hɔ nom nso a waware na wafiri ne kunu akyi obi nso ɛyɛ bɛrima na wafiri ne yere akyi hallelujah amen saafoɔ no nyinaa onyankopɔn sɛ obɛbu ɔma tan de ɔma kɔgyim kea ne ken wobɛkɔgyim Hebrew 13 verse number 4 yɛnkɔ Hebrew 13 verse number 4 ɛnkyɛ na bɛna weyɛ wɔse wɔnni awadeɛ ni tiani o ɔbarima a wɔne wɔ yere te a wayɛ no ho adeɛ ɔba a barima yɛ ho adeɛ a wɔne ne teɛ awurade asɛm sɛ menka kyɛ ɔsɛ monni awadeɛ ni yɛne awadeɛ ni adeɛ nyinaa mu na wɔmmu awadeɛ mpa ho fi hallelujah amen yɛne awadeɛ ni adeɛ nyinaa mu mu awadeɛ mpa ho fi so ɔte aseɛ yes ɔnso ɔde atoa so ɔmmu awadeɛ mpa ho deɛ bɛyɛ yɛkyerɛ sɛ barima waware wɔ ba a ɛma biribia nkasa nkyerɛ woadwe no wakoma ama wɔyere wɔ akoma mfiri mu akɔfa ɔba foforɔ no ne nkɔda tiyie ana meyere tete me wɔmume so ɔte aseɛ wɔmume ne wɔmume abusuafoɔ yɛka ne sɛ ɔde ne ho kame me ɔtumi di matam ɔno aduane ɔma mbi nni praise God amen me ho kyerɛ me ne mepɛ sika wɔama me naana wɔkɔɔ n'abusuafo ayi kɔ aba ne kurom wɔkɔɔ ayie no wankra me ɛna ɛsɛ sɛ nka ɔbaa no a wɔama nti saa na ɛte adeɛ a me nso so metwa fa n'akyi woyɛ waresɛfoɔ nhyɛnka ɔbaadeɛ din amen yɛ ɔmarima bebree hɔ no mu a ɔmutumi fa kwan bi so ɛfiri wɔ mu nom yere akyi so ɔte aseɛ na saa brabɔ wɔ yi sɛ wode teɛ asase wɔ so ɛne kristo mu a medɔfo a wotie me wankasa woyɛ ɔkra borɔ nti awurade asɛm sɛ wɔnni awadeɛ ni yɛne awadeɛ ni adeɛ nyinaa mu aba na wɔmmu awadeɛ mpa ho fi aberanteɛ papa a wotie me ɛyɛ dɛn na yareɛ akyɛ wɔ yere na yareɛ no nti wontimi ne ne nana wotumi fa tire ɛne ɔbaa foforɔ kɔda ɛsɛ wotie m wotwe mpena wɔ yere akyi yare a wɔ yere yare a wode mpabɔ ɛbɛta kyerɛ sɛ de bɛyɛ onyankopɔn bɛbɛ no nya ahoɔden no wotumi firi wo yere akyi meboa sɛ meta bia ma hontom va wo ɛda nyame anim hallelujah amen wɔ yere ntimi akɔ awoɔ so ɔte aseɛ wɔ yere wɔ kɔ ne mmuɔden ɛne nyame twitwa agye no ana wagyi na ba fie wɔne maame hɔ anum nnuro tere ma nsetwɛn na ɔmmra ɛnsa mɛde wakyini wantimi ɔsɛ ne asukɔ noma bi ɛteɛ sɛ wansakra wadwena wobɛkɔ gyem wurade bɛ mebɔ ne nkyɛw ɔba basia nso so temi ka sɛ me kuru bɛ me mu ayɛ mmerɛ na ɛnyɛ mmerɛ sae mehwie me ho na moware foforɔ hwennuro a na wɔne wode da na waware no ɛne na tena 15 years 20 years wopɛ sɛ saa ayɛ sɛdeɛ kane no deɛ ɛne ne wɔ dwamanfoɔ saa madam woyɛ dwamanfoɔ dodo ayi na me kuru bɛ me mu ayɛ mmerɛ nti wɔntimi nkɔ no sɛdeɛ fɛs ne ɔkɔ no biom nti saa na ɛteɛ deɛ a manya fitani bɛma bi ayi ɛna wɔkyema no nso so wɔfiri nɔf nti ɔno so ne ho ɔden halleluya ɛna wɔtwi fa mu saa sɛ wansakra wadwene a yesu kristo ba pɛ wokɔ gyem wurade bɔbɔ ne nkyɛ ɛti awurade nsɛm sɛ wɔnni awadeɛ ni adeɛ nyinaa mu wɔpaa ntimi ka sɛ me kuro twa mpra me soma twempra wotoɔ no nti abinom atete nyame fie a ɔma wɔdeɛ no ɛmpa no ho agu fi nti sɛ ɔpɛ nkwa gya sakra wadwɛ no pai yɛkronkro wɔte na kristo anim no yɛnkɔ no kwa Adwamammɔ wɔ nyame tae nti obi a wopɛ ɔgyeɛ ne nkwagyeɛ biara no nti asɛmpa ne fa sakra wadwen nhyɛnke ɔbaadeɛ din daa Hebrew chapter 13 verse number 4 wɔtɔ sɛ ɛfiri sɛ enyamafo ne awaresɛfoɔ deɛ wɔse ɔdwamanfoɔ ɛne awaresɛfoɔ deɛ ɛne awaresɛfoɔ onyankopɔn bɛbu wɔn atɛn wurade bɔbɔ ne nkyɛ amen aberanteɛ bi tumi stadi ɔbaa bi hunu sɛ ne kunu atu kwae yes bia mfie duonu mfie 6 months ne wɔ mae na wakɔfa ɔbaa no adamfoɔ ɛbi wiaseɛ ne wɔne ɔbaa no deda obi yere hallelujah amen obi kura tumi ne ɔbaa pemfoɔ na ɛda yes adwuma bi a na fɛ se na meyɛ na bɔyi bi hɔ sɛ adwuma a wɔyɛ no ai wɔne apemfoɔ na ɛda ɛnam sɛ bra yɛsa firi ne Joseph
ɔnyɛ din sa da Joseph ɔse wɔne deɛ ɛma pemfoɔ no ɔne ɔmo da ɔba wɔnyam obi adua na duaba wɔne gu so nsuo na ayɛ ɔba na wotie me na wonyam na wɔntema ma bɛma foforɔ ane wɔdaa nimadua musuo da so Adwamammɔ ɛde ba bɛbrɛ bɛkɔ bu nsɛm gyam nti aberɛgye a wotie me yɛnkɔ sɔre wopa sakra wɔdwa no pai ababaawa wotie me a wopɛ nkwagye a sakra wɔdwa no pai aberɛgye no a wɔne ne te a ɔnyɛ ho adeɛ no sɛ wɔma mpa yi a na wansesa wɔdwa ɔde wobɛkɔ gyam meka ne hɔ akyɛw forget about say one home forget about say oduma koto adwuma forget about say wo home wo home school forget about say what twa me rent amame and so what program kwaje na osi bom na sase je so wenye oje isanka so den da amen kana bla na we woni awade ne ade nyina ma awade ne ade nyina ma wonu awade mpa wo fi won hwenye no wonu awade mpa wo fi se nyomanfo ne wore sefo de fi se nyomanfo ne wore sefo de onyankopɔ bebu watan hallelujah amen na wo ware na do ho kame wo yere do ho kame wo do ho kame ukum ka ware sai ka ho isanka so den da amen eti womu a omu firi womu yiri no machi anu oba foforo koda no eye dwaman anu eye esaya warsaya yes Adwamammɔ warsaya bi no otu kwa ti America ti UK ati Canada ati Belgium Italy wo wanyere wa Ghana no wo sa wo empra foforo ho because of people inti Rodafo who you what we have been sakra sango ba de ni da amen. The last quotation some ebinum Adwamammɔ no makoma and a botaman yes Matthew chapter 5 verse 27 a two church international Sokoban Wood Village and another pay motenka wadeshe FM so Matthew chapter 5 verse 27 what was I what is what can say was a month to say can say and sawa de Jesus Christ no masem no was a month to say can say and sawa de na me de na Jesus Christ de me say what can say say obiara osho ba oni babiada waya barima obasho oba na ne kon dono no oba biada obasho barima na ne kon dono na o kon ba dono wakoma mu no fa na koma mu dada hallelujah amen wensu ya ade a ehu sure ba na okon ba dono ewu akomam won kwase ni po wo twam so just here say ya TV show say ya ni pa won ni bonsa ho na wo don wakomam a ewade se won na bodwaman wa fa na komam dada wo ni dwamanfo ene ye weti sa nyoma we ade na ekoso eno kwa dangerous wo sure ba na okon ko dono a wa fa na komam woni na bodwaman dada Jẹ́wọ́n mi pàtó tó a ebi fọ ẹ wọ sákẹ́sà wẹ́m. Ìsànkẹ́ oṣù ni dà. Amen. Asámbẹ́bẹ́ dàbí o. Ana bọ̀nsám so hu sáà de ní ntini. Ọ̀sẹ̀ sẹ́ nneɛma ewu dwa so nyinaa ẹ̀yẹ nneɛma epomo tó ẹ̀dwọ̀man. Ntaadeɛ no. Nti wɔn hyɛ ne saa a wɔsɛ wɔn nhyɛ pie to nso bie. Nti wo bɛ hu ɔbaa no na ɔboa pa kɔ yɛ surgery na epushi ne to na piepie. Wanyamero mebwa aha na eno no ekoba saa ti bema ti mewa saa na ne ho asore obi kura to ti mesene fa na koma mu dada hallelujah amen bema ti me show ba nim saa na ne nyema aye basa wo fa no wa koma mu dada nti saa nyama no a e promote Adwamammɔ no wo ye Kristo ni atwe firi ho tanhye ba ne ka ho hallelujah amen enoma ya twa ne mobile phone so no ni nyina ya nyoma dodo no a e promote Adwamammɔ de Adwamammɔ bere nipa oba warefo na ne ba ma warefo no mu hwepu no o ka say ya ware ne de wo se wo hwe oba no konkodo no a so just say enti pono no a wo hwen onza uko se kinkre ya edi kan dia dwumi ba mu na oba ma asore ne boa enu na ma power ama no ila koshia enti odi kan dia wo yi mu fi no obodwaman secret ba ko wo mu no tagizo vo be be ko bu nsam jim because of sanya ma wendi so odi kan ko ha sa de na wo nya atenga no Bible se de ohwe oba na ne kon do no enti atenga ya de bo dwaman nya bi pa
afa no akoma mu dada the secret na no maka no eno anu aka no atenka ya ne oba de da ya ne bema de dan so go he bibi na sa de ne kotwe bro se kinkire wo botaman wo bie ma adwuma no pay ana sa ne ma no so no ya nipa wo ne yehwe yes udimi gwa kan kan jam say akono abamu a wona ne uni nipa koda yehwe ka e ma akono bom dabi hallelujah amen nti adwamammɔ no ayade a yede ye ne huru ewo nipa bi ho yes nti adwamamfo tade no a ehyewo a woni tu sintudua no wo pa rotugu yes I want na muso ba sintudua baba no wo so wo asem wo nyankopani yes isango ba de nda amen nti wo sai o say the ocho ba na ne kondo no the ocho ba na ne kondo no fon na kuma mu dada fon na kuma mu dada yes ne da ya che nti modofo men to ma asem so bi yes abra no ko de me pese me ka che nyankopon ma nyina ne se adwamammɔ yɛ bɔne a onyame tae obi a wode ho bɛwura mu biara no ɔsoro bom no asase gye so a wonya nyankopɔn ahenni mu nkɔ ɛfiri sɛ wɔse kuro no akyi ne nnwamamfoɔ ɛne awaresefoɔ nyina ɛwɔ nyame dɔ nti na ɔde kristo ɛbɛ wiase sɛ ɔte aseɛ sɛ yɛmfa no so nya nkwagyeɛ enti brother a wotie mi a wonyɛ ɔbaa ho ade a wo ne ɔbaa teɛ no kɔware no kɔyɛ no ho adeɛ na ho nti wɔ kristo m na nkuku tumi ndaretew na yidi nyame pɛ na nyankopɔn pia wo nso watumi nya ɔgyeɛ ama wo kra awurade wu yɛ mɔbɔ na wɔn kae ɔma abɔfoɔ mɛboae ne tumi to nhyɛ na amen yɛ nyankopɔn ne aba nkɛse yɛda wase so na wakɔ mu yɛhunu sɛ adwamammɔ yɛ akyiwadeɛ kristofo ni kwase yɛbɔ kyɛ sɛ sɛ ma tumi no nkonkonkɔ so ankae na yɛntumi nya na pia nya yɛdaba wotumi nti kae na hyɛ den daa amen amen obetime afre aba dwumadie no so sisi a 0593 73 1473 ebra asempa no aba na wieye obetime afre aba dwumadie no so lines no ye bi atum 0593 73 1473 0593 731473 obetime afre aba dwumadie no so yenya ofrefo de kai